adwira ho nsensem de wotumi se agye atesi pa ba biara obefa no kyese owo na yetumi ekun obi a obomoden abo oman ba bia ekọ se de asɛ ne apuratete a yetumi gye ne nkɔfri ne nsɛm no ade ha manfo pa Ghana fo onipa bia befa bia na ha ne papa na we na Ghana fo ani da se se nkrofo ibire eto nwom oman we mu na mpo my celebrities no obebo modern atumi akasa fa ensem se na be ya amanfo so ani be kwakira nso ma no ebetumi edu akire na ebium be kasa na ndra akwa de be som ma hu se ampa fa ye shatawale de obe cancel mfo papa nsɛmfo na ɔkan nya de nyina be som atumi se nsɛm ɔkan no Ghana fo ani antumi anje ho a ɔmatumi akasa tia na papa social media se kura na mo kura still kofo kura gusu di na tem papa se ne nsɛm na ɔkan nsɛmfo nsɛm hunu a emfa so bia eni so nti still amanfo gusu agesa wotumi se omohwe se celebrities bebrebe tumi di omano atom na fix the country demonstration atumi abaso chichire nchipa se na bia betumi akoso fine na nipa nyira be nsampa wanga eti onyo wanga edi omachi tumi hwe movies na de no omeya de agese nsem bi ba for my Ghana ho a ombetumi akasa on papa anona ayi lawyer inti agese na oka KJT versus Mokola na agese wotumi so obi agese odi no ogi didin pa na se ba bi ogi didin pa ya hono ono so akokire nsem de abeto ne social media handle Twitter handle no so wo kire se omampani wadi no yawo wo wadi no ya papa esan se ono yo obi a agese wotumi se woto abama no for consecutive time na wogina nyina no abomode ato abama no agese wotumi se wayi ne yamba yi na kuma mu wayi ba biara printiri so akosi ni na asenya wayi ho nyina abomode de ato abama o mampani na so rese ne o man ne kona wo so why disappointed papa yan kan se ne o tro ne nsam ne bi efa na so de to ne social media handle ne so oze President Nana Addo Dankwa Nana Addo good morning sir, please, I am a citizen of Ghana. I voted for you all the 4 times you contested for the presidency. After all the things you have said and done in politics, it is very disheartening and disappointing to see the things happening under your watch. Good day. I just want to say, Adiana and Papa, what you say, if it is a withdraw and na nyina enti ba ko bi nu miensa enan obomode atumi akotola akoto santin se wonya daje oto obama president I just want to be this one afi bi atumi akoto na so wotumi hu se ne mahunu we nyina akoso ewo ono na mamu so de a ene o se ya de a se bu akoma pa de a se akoma ne kratia te se no hu ntumi nto no te se no kire no pa era afi so se wodi no ya pa se sa ne ma nyina watena ayanhwe ha ma ni nyina atumi akɔ sa wo se ayade a nani entumi anso ade a waye na ye to aso de a Ghana anom ye kan nga ye danso artista omo ye mienu papa che so ma je omo apabene aransa apabene fo mo danso artist mu ye ka danso onyomo de a o che se ba ko Shatawale na afo so no Shatawale efura na face tomboy one god o sa na friend no che so to ba bia na Twitter handle no sare tumi ade frero na ono so watumi akasa nsem ba ono de wakasa atumi acheche mu se enioma ayekoso o man Ghana no yade achese nso ni adurafo ni se nko afi so onipa e friends kaka na ni se nko wu kura da bi esan so yobi a na chese wutumu se wo kasa ama eye wono ne ho na afi mpo nkrofo wo dura nyina empo wanga achese o mbo modin di na wu ne kura no ajese wutumu se papa na obekasa na je tumi ku no na chese wo kasa ama onipa nyina anke ni so mutumi wukra te sa ade ayi ya papa ento obomode apokire nsam bi agu Twitter ya eno so yasesa ayede eba be so wa Attention TV o say Kaka didn't have to die. He was only advocating for the improvement of the lives of his fellow citizens, including the very people that killed him. Our children say ono de na say mpuntu ana say nioma e bekoso say enipa e betena na fi mpuntu e ba nipa brabom no and how to me say Kaka na for obon de Europa pa kire amansan nyina say e wo se tumi ba ne sa empo nipo etumi ku ana se nipo mbo abo ho ano etumi koku no ne chese ono so e bomoden se obetumi akasa ama omokora so ebi o say he was killed because he refused to be a spectator. What kire mu say Kaka ku chese ne kasa wo ka nyina ne say obomodin so obe obi a wonye spectator che so obi a ye behwe ade nko a senior president e betena so wokan no wo se be citizens and not spectators senior wokan no
ayɛ sɛ kaka kuso etumi abɔ mmɔden aso be citizen na onye spectator ayɛ sɛ wo tumi aka nsɛm na sɛ nneɛma etumi kɔ so a enyi no bɔ mmɔden so obeyi ne yam etumi ahwe ne nyina gu o sɛ na be ya nipa nyina be wo sɛ ampa or citizen na mu onye spectator na so watumi afiri mo say his brethren in Ejura didn't have to be attacked. Let's just say what should I say ni say enka we cry etumi attack then nuanom a just on Ejura and after the by hashtag outside hashtag we not go in. Let's just say what should I say into me hashtag outside. Let's just say was sign crew we no just we banga pa eba what was I say they were only venting their frustration, and yet the men and women who have sworn an oath to protect us and serve us with integrity attack them. We need justice for Kaka. We need to hold the police and military responsible for the loss of lives in Ejura. Our children say, "I now we grande." Neni say, "Komote me science we mu dia na afi no." Omo peche se atentrene e de ama amanfo na emo nkrofo a yan kase akoto aba a je so omo ko gina say we swear an oath we solemnly swear no be si na je so ombo modern say ene omo ye gina say ombe bo modern achi kaka na afi motumi agene nkwa atumi afi ne nsem a enya de so ani kura afi woto aso say was say aposifo no ene military fo ne bo modern a de omo gina ba bi e sene fata na ne omo nyina atumi akoyie or say since the system keeps frustrating us, the citizens, we will have no option than to go outside. We only go outside to air our voices, seeking attention to the problems we face and citizens. Anything contrary to that is not our intent. And what was signed by Justice for Kaka, Justice for Ejura. Our children will say, na afi no, near my nyina ne kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ problems yɛ wɔn yɛ ayɛ crowd so yɛ bɛkɔ abɔnten na afi no etumi akɔka na afi etumi akyerɛkyerɛ ma manfo so hu sɛ ampa democracy no nefa we nyina ho anase ɛka sɛ democracy a we so ɛka ho sɛ wɔ se so etumi kɔ abɔnten na afi nneɛma ɛfa ho nyina no yetumi ebia na afi yetumi kasa na afi amanfo etumi hu ne sɛ ampa we are the towards justice for Kaka, justice for Ejura na wɔ sɛ atentrene etumi ba na afi etumi ba ma Ejura na afi Kaka nyina na afi nneɛma nyina etumi kɔ tɔɔten na we no amfa nsi okra na ɔkyerɛ mu sɛ seni akon ensas ne koe no amanfo kasa ho no wono nso no abomode akɔkyerɛ enwom kakra ababonten a kyerɛ wo kyerɛ mu sɛ we are not gonna stay in kyerɛ wo kyerɛ mu sɛ we outside kyerɛ ya crowd so ebekwa bonten atumi akɔka abomu sene ba biara nti wo bora YouTube ba biara befa no omode aso behwe outside kyerɛ so obetumi ho sɛ Stonebwoy ya crowd pa sɛ ba biara ye ntokɔ ebekɔ no one day what ya crowd sɛ obekɔ amoma mpumpuni Ghana ana afi so we sa na afi fans so betena se din no hwe o mo se hwe afi the big difference between Stonebwoy and Shatta Wale mabo modern pa apo kire nsema begu ana me nsem na me nka bibire ando ade bo modern kan ni nyina bibire ma otum zampa Stonebwoy dey said that ana Shatta Wale ya said that asopa na nkasa isan sense on beka na afi ensoni enya ade a na efo bibiara na afi de enne no ye beka nsema Stonebwoy for fans so om de abeto dwa ye hwe be kakra om kan o say now the knowledge gap between Stonebwoy and Shatta Wale is like walking from Wale to China. Oh, it has a mouth for it to make us papa. Was ocean nyansa na se nimdi a eda Shatta Wale and Stonebwoy ntema. It is said your 1950 Wale northern region abesian ko China. I just want to miss ampa difference home no. Emu wa papa emu wa yie emu wa papa otumu se nya small thing otumu se ampa Shatta Wale ni Stonebwoy reaction by issue fa ayo man ho de a Stonebwoy otumi a kire ama emu ada opefe se nyansa de eni nim de Stonebwoy obi pa a kire se ampa oyo pabene se banyansa sem a ave no ba ko so area about o say if you are a real citizen and you damn justice then it is all supposed to be the outside, tuned by the African dancehall artist Stonebwoy. Big ups to you, legend, for your selfless input to the defend the rights of the citizens here in Ghana. Just say, "Bakoso bona baso papa." So oye obia wanga so when you just say o pese atentrene ebama eye
amanfo a kyese ekoyi ana se ne oman koyi oman Ghana mu dia ene enwoma a wo so tia ne outside the science Stone Boy there we legend abona baso a kyerɛ sɛ ampa oyo pabene oyo obi odadwene obi a wonom nkwan wotumi bɔ nkwan yi pa a kyerɛ sɛ wosan da sumye so enti sumye o yɛse adwendwen o sumye mu enti no sɛ obi ɛkasa ne sɛ adwen nyima kyerɛ sɛ sebi producer a kyerɛ sɛ sumye ne bi oni bi wɔ ne dan mu anase wɔ na bi so enti Stone Boy de woda sumye so we legend oyo obi a wotumi kasa nyansa nko a ne tumi firi mu ba kyerɛ sɛ ampa amanfo atumi abo Stone Boy abaso pa sɛ wotumi ɛpokyere nsɛm yi egu ne Twitter handle na afi wode outside atumi asan bakora amanfo ani agye papa yesi ba bia befa bia no outside say we are not staying to say enya de betumi ahyɛ dem da bi yentumi enka ya no ntumu da sɛ mo bɔ de ampo ekuni pa ba ko amon kai wonu sɛ adodo na wɔ hɔ no bebre on ma mo besan be kasa nti mo gbɔ modin ase eniomo mo pɛ ne mo mu ɛna mo fa nto ba bia ɛsɛ na ɛfata aha na me de ensam enkyeremu enyina ebisi but aso woje brand ne adaje ehwɛ me dan de nyina bɔ modin aso be subscribe na watumi ahyɛ na manfo so atumi anya bi friend numbers na fa oni entumi di dwa be dia am je so Franco Aku Asante.